Hallelujah. Odafo Nyankopon shira bebre na mema wakwaba e de ba oti ase senjumede yiso. Onyame nya okese e wakwanyine mo wo Yesu Kristo dinimo. Hallelujah. Odafo ye mompaye. Ye da wasi Nyankopon ya bankese se Awurade wo de de nyinara wo da wo hwede de kire ye nanso wo de de ya kyeyen eno nso wama wo homene so e wo yana montuo bi ye tu o mu enenso we bie kwan e de ato be bia kwan da e de ama yen Awurade empa bo nyina ne se fa ne nyina nomom e hye waso mrase na ma woni onyam ene utumidie enkoso enye kese ye da wase odomfo so ma homene so Yesu Kristo dimo. Amen. Odofo me ma wakwa ababiom de bauti ase senjumedie so na ye befa ya kenkan sam no efi Roman 4 meti dumi ensanchichim ba kokosi ennan no ma enti Awurade asem ose moma akra nyina mra wo ho asenhye tumi a we enionyam no ase efise tumi biara ni ho a emfiri Nyame eno nti no yenhwe na yankwantia tumi bia edi oman so na yakendifo no ewo ho se omo ebetenetene yen na ene yeboni bia koso oman no mu no omo timi esia no kwan nti se yempese ehu beto yenso efiye yempenifo so beto yenso dia ene yenye dia eye se yempese baba arrest yen evise uhwemu a prisons ni bebi a yesisi amommo ye boni bi boni mu yida boni subie dia na omukotia emra ewo kro no mu no ewo ho se de beya ene boni enkoso na oka se ahini bia ana se aban bia se onyankopon ama kwan a ontimi emma metena so na mbedi ade eno ntino ese se yeso boni na yetimi etena se ema nokre no odofo nanka amampenifo ne mpenifo ena yenida kwan se omo betenetene yen ampa ye authorities bebre police fo soldier fo lawyer fo judge fo eni dwumedi ahodo a omo di emra aye adwuma oman no mmra nanso ye hu se bi mo ho nso a omo esese omo check yan akasa no omo abrabo enhyeda enyina ne nan so eno nti na de nyina esese ye bompa ye esre onyankopon ho nyansa ne nimdie onyamesuro yesre edema ye mpenimfo se de beya ye be hu onyankopon eni onyam e wo yabrabo nyina mu odofo ma Caesar de enye Caesar de ne eye onyankopon dia so enye onyankopon dia eno ya na manfo ekiremu mienu basabasa se fa wiase kakra na fa Nyame kakra debi na emomo man a wuti mu no se wutua tax a sse wutua nipa bebre ena muntua tax oye adwuma oye na adwuma po ana oye adwuma ma obi ne oye adwuma ma obi nipa no entua ne tax ena nia ono kase ye na adwuma nso so a sse otua tax nso ontua nipa kakra bi na etua tax o amaman mu especially yen Africa memo odofo yempa ebo nyina ne se nkenne yebesesa efi saati bia yi ho na yama oman ye mekane se ada yakoma so na yadwendwene ho kwan befa so a oman betimi afa ne ntoma pefra eno nti mama yemmompa ye yemfa ma yakendifo yembompa ye yemfa ma yakendifo eye oman mu akendifo eni asormu akendifo nyina Awurade embre mu no monye good leaders, good examples emfa ma yen ayedi omochi Awurade yeda wase se Awurade obeje omei bema woni onwani abom ho so omo bu atentene se de beya omo betimi de bu
ɔman a wafrɔm so mbedu so no Awurade emu nkrɔfo eso woyɛ nokwafoɔ nti yɛnim sɛ Awurade wode w'asɛm abrɛ yɛn sɛ wode besiesie yɛn na watwe adwene edi gyina yɛasɛde ɛsɛ sɛ yɛdi ɛwɔ ɔman mu yɛda wase ɔdomfo so wayɛ ne saa na wakyerɛkyerɛ yɛn na wama yɛhu yɛbɛnkum fi ne enimfa nhyira nka wo din ɛwɔ Jesus Christ dim ne yɛabɔ mpaeɛ amen ɔdɔfo bɔ mmɔden na kyɛ asɛm no na sɛ wo subscribe nso a wa subscribe na wa bɔdɔn no so ama yɛ post video bi a wo nsa nso etimi aka onyankopɔn nhyira wo bebree na onye okɛseɛ na so aba na wɔtwe yi mu bye bye nyame adom ɔkyena